Starting am juma no nane nam yayi Nigeria di gobe. That's right. Eba. Uba system ni mu da be. Batenkon ni bi. Yes. Papa. Study. Jina yie. Na me hu me sa me nyi oba sa. Wo bia hunahuna na. Wo di MPP na be hunahuna me. Na papa kofo breso. Sabre no asore no way. Enso MPP di nkuni. Amen. Me see MPP be di nkuni we die to your church. Don't come again. If you come here again, I will cut your head and cut your church. Now when I catch us at 2028, we want to know our movement in about. Okay. A go in advance. Self-evangelism kase ya da bia why woman at semant na fa yeto ayo chasa wonan hwehwea at setelia na da bia wugina papa adum che bi aso a wudi na atamu twan empoa no mamen kasam nchiraw okay Mark 7 verse 21 eba Bible say bonia eguni pamfi every yakuma mu na eba edwamansam koronosam ewudisam wokofo wo beyele nantintwitwa esisie Bible anka so bolo asam wo ho Bible wanka so bolo asam wo ho 18 evangelism kase jai papa adum chedua na wonye na dwuma na eno na ya Ghana fo ni bebre ye nya atom wani mu hwia te se motorway medase Abusia so kopani Adom Chedua e the warning bi e back of the NPP for say womo ayenhwe han amadan na Asamoah eti Angel TV na ade saying wodi nanim eye fom na wo kasetia no ene abusia se womo anhwe ni ya 2028 abato no wo medium dokono kwa seme no e kaseda na Asamoah ababonten ababa reply Stephen Adom Chedua e kire ne se abra John Ajekunkufuo e be win election no na Stephen Adom Chedua ni movement no emai ntenye wonno ene betimi ehunahuna no amana kana no atuma ade saying ne nyame aso na se wo beka no obeba beka dan na Asamoah de sa response ne ba no so pani kum chacha so ababa so amo no so tutubi e de amadan na Asamoah emunchirimu enam de baba sumi mo akwaba e de about too much G8 so much so first time here me subscribers no so e fa che me ya fa be one ka ho sa no uploading to pe one first person ya won sa ebidi kan aka abusia se ya body awura ye nsem nim dia Stephen Adom Chedua e so pani ya woda Philadelphia movement no ano na enum ho ene ne hu se Bishop Sam ekoka na asem na abusia wa fa no ho anche ne kro TB e de ma papa ne ye pa kire ne se woni pani photo ebonifia wono de obu ebonifia nti obu panifo ebu nkwala nyina na enumu a wo kasa no ene ne bi ekosa na dan na Asamoah ye nyina ye ni bi fa ekoso e wo dan na Asamoah ene sofopani Adom Chedua entembe na kakre na kenim se akwa akodabusia se enkodai sofopani Adom Chedua e de warning kode ma NPP for se wo ma ye hwe han amadan na Asamoah ade sen nyina wote Angel TV ni Angel TV radio so na wo kasa edit o no Stephen Adom Chedua no de nanim eye fom ne de won ka hwe ne kose nyina wo ne timu se da se boa amanyofo de woni mo se tie bia de mo ma 2028 ne de woma be hia wono Stephen Adom Chedua ne ho nhira ene ne members no e vote ansa no ma weni aba na se wote ase de obekere MPP fo no bosumi eduam aburu ne no abusia Stephen Adom Chedua de sa ensemi etu dwan ena dan na Asamoah ababonten ena no so e de response abra Stephen Adom Chedua na wo kire se ye mfani han enkwa prenkes makrum wono de enye atem ena wodi na emum Bible se ye nyinten enu ti atan na Bible ka se ye nyino enu na wo yina se wo ba be na atem de da bi wono se ne wo ye osusu se emfiri nyame no enu ena wo magana fo eni ebie wo hu se wo de platform e be gina ho e be hunahuna ne se campaign time obeso na battle obeso ena MPP fo ba no wo se abra John Ajekunkufuo former president eba be pre Ghana mampeni no na Stephen Adom Chedua na asore ne mai na so John Ajekunkufuo edi nkunu ma no wo no dan na Asamoah odi mutinti mai pa ye nti den ena e kire se 2028 beso no na Stephen Adom Chedua na asore da so wo kire se na egu in advance Seli. Kurukidi ya baba. Ai. Burukurikirika. Kais. Burukurikirika. Burukuroko. Seri. Abraham kacho se bedu 2028 no asore ne da so. Enu 2028 ayen to aba ne kwa no asore na gu. Yesu dim. Amen. Ka kire wo. Dia papa na obegina ho bishop ni ade e stage bo. Se wo hu se ni din no yira e kofam. What you say e stage bo. Now you start nyam dwuma no na ne nam yayi Nigeria di gobe. Eba. Uba system ni mu da ben. Batenkon ni bi. Yes. Papa. Study. Jina yie. Na me hu me sa me nyi oba sa. Wo se ye tini dia ma ba ye dombere ma na mema ya kete. My God.
enti sa media wonya ready a medi nya mesiso obedu media sam ne ba browa ma wabadwo se ne nyina wa yagu oyi obema so Waku. I'm telling you honestly puru hands gather for both who bobia hunahuna na wo di MPP ne be hunahuna me na papa kofo breso sabre no asore no wai enso MPP di nkuni me see MPP be di nkuni you die to your church ebe di nkuni wo die to your church when na ope so we dia wo toto ne ma yedi ametoto ne yeo na wo ti wonom na wo ti ma wo nkɔ na asika me ye me obi chole no wo ye nipa se na me wa wo ye nipa se na me papa Antichrist spirit na ode nam no me wia ba be church mo atrɛ wo masa wo obi ankasa botre na dole men ka botre kora nkyerɛ me kora na dole na be man boafu Abotre. Mo MPP for mo na da MPP for no me be preach a wo na me no wo na da wo ma kyerɛ me de me betra ha me nka Ebi omo na ma ko teach. Ana doctor kwaku woten me ne na dampa so na me ko preach a wo ka kyerɛ me say dan na wo ko no kan sei hon konkron ana me ne ye adwuma bom me ne hon no na ye adwuma bom ya me ne Antichrist na ye adwuma bom na de wasoma me no so na sam na meka My God. Papa jai kura don't tempt don't come again if you come here again I will cut your head and cut your church ade wa kura say nyete and cut your movement Salamity. if you don't ready don't touch me Yes. What you say if you touch me I will show you I am the Holy Ghost liquid higher if you touch me I will show you I am the Holy Ghost liquid higher. Now when I catch us at 2028 we was on the our movement in the Okay. a go in advance so because I can't any so test now bubo stage we see push up no your stage no the boy Okay. and was said that's about na busia dan na anyway by the new sense of any kum chacha there so cast even Adom Kyei na wakan wono so ababonti na se ne wasi atutu bi dem dan na Asamoah na busia o de kam hunye nkote so any kum chacha ye ba e be de akire nkomo Medin the Osofu kum chacha. Sa video we me yama evangelist nkase evangelist ya oyen nkase Matthew chapter 7 verse 1 Bible say me muaten and wo buaten ana Yesu kan bibi e wo Luke 23 verse 26 to 28 okachire Jerusalem mama say munsumo ne mama sa evangelist nkase ya watu wani esi papa Adom Kyei aso a ohuru no de bia no pa wi anumre no wansa mamen ka asem kiro sewe ya mu fre Kristo din na mu bo Yesu din a Paul ka wo Philippians 1:15 to 17 wasi ebi bo Kristo din free ahoya se oni pa ne koso na eye ne ya ebi bo Kristo din efri de na otan ene wasi ebi nsu bo Kristo din se de oden tokwa beba se evangelist nkase ya da bia waya wo moma etise mantena fageto ayo chasa wonan hwehwea etise talia na da bia wugina papa Adom Kyei aso a wudina atamu twan empoa no mamen kasa mon kyerɛw okay Mark 7 verse 21 eba Bible say bonia eguni pamfi efri yakuma mu na eba adwamansam koronosam awudisam wokofo wo beyele nantintwitwa asisie Bible anka so bolo asam wo ho Bible wanka so bolo asam wo ho 18 evangelist nkase jai papa Adom Kyei na wonye na dwuma na eno na ya Ghana fo ni bebre ye nya atom oba besi ada bi obebo akutia etoto bo oba park so na we na obekika bi a na obi gina wo yo oba na se wo mu ne ho no respect ne ho a social media emfa wo bi yo oba ene wo bi ye bema wo de atotobo ne bra evangelist nkase why se ko de wani mu hwia te se motorway medase Entebusi aso peni kum chacha ensam no ene yakwa kutin Ghana fo se yemse kum chacha se asemi dan na wafre wo mu anana ke wiasa asemu ma wa chan ma ne de nua ne kum eye ka me sa se wo yaje ne ho me nanu de bi so tre se dan na Asamoah papa no anya hwe kra wo nyame nipa enti hwemu na ka wasem emoni din emfa ka asem sa so na Ghana fo so tre se Stephen Adom Kyei wo ye nyame nipa
woyɛ sunsumu nipa efiri sɛ da na Asamoah hyade yasi enye ne ente ne be ya sɛ ne Bible mu yehu sɛ difo bi frɛ sisire mu frɛ nwom bɛwe nkwala no saa tumi no Ghana fo sɛ emisa sɛ ɛwɔ hefa ebe ya Ghana so fo ebra so sɛ mo se obi edi mo atam obi ne mo ɛyɛ ade abobo anyo so a tumi na mo bo mo asɔre dem na mo de kyerɛ sɛ ampa nyame na de mo yɛ adwuma mo saa tumi no ɛnɛ de wɔ saa nkɔfo na brabo na Ghana fo nyina ehu sɛ ampa nyame ɛna de mo yɛ adwuma ɛnam saa kwan no so bɛbɔ afoforo hu ama sɛ mpo bi wɔ saa tirimopɔ no sɛ wɔ ba abɔnten aba bɛtake sɔfo bi a ne ɛto ne nwane na no de bɛyɛ suade a wɔmfa na no ɛma mesi sɔfo bi a ho bi mu enum no ɛyɛ opinions a ɛba yɛ mɛsrɛ sɛ wɔn so wode wo de ɛbɛto comment section hɔ ɛde ama me na fei wɔ mi subscribe button no so ɛyɛ too much gh all the social media handles so kwa too much gh oh subscribe no like it no wa share na afofo nso ɛnyɛ bi ahwɛ bi din at the dark gold ebusia macrow.